Chelia Papa. Chelia Papa was the other and strong so your own son. As I see you're from Emma son. Yeah. Who? Anyhow, you're from Emma son. I was one more was saying, you're from Emma son. Yeah. I won't let you one saying now, so you're from Emma son. Yeah. See a friend back, me a friend now. Yeah. And say, I fear Jam, and I'm with them now. Opoku, ever said glass of KNUST answer. Yeah. And I'm with it, a quay, a shell, and a man obey and ban then. Yeah. Now, daddy, some man, and I'm any said. A Debbie bar, I can't understand for you now. And penny for what bill, oh, I can't pass on you. A bit share, oh, I'm promise you're going. Yeah. Normally, I can't. I'm money, I want them. I'll see you. Yeah. Nana no madama, my proper this year, and then another. You may be ye beka, I can't cassa, a money, yeah, I can't cassa you now, and then another drew. Yeah. Nana said, yeah, would you let it in a part and then a day a drew? Yes, sir, madama, when you let it in a part and then you may be. Yeah. Nana, won't you and my end? Yeah. Nana, yes, no, not a maggie, I am Muyaka. Madaroma, one satra na do my. Nana, one satra na do my. Nana, Madaroma, some satra, Nasa Nipan, or an agent say, on satra na do the Nana. Yes, I say, me and Papa Wakasi, and Pona Yasi.
a yɛma mo nyinaa mo akɔ aba ɛba ɛnɛ dwumadi a ɛda amammerɛ ɛne amanneɛ ɛdi ɛwɔ yɛasanteman mu ha kwame nkrumah suapɔn kɛseɛ mu ɛna yɛbutu a yɛdi dwuma yi mede di asona ba kofi mensa abrampa mene me nuaba agyewa kɔdeɛ nyansaboa kwa ɛna ɛdi dwumadie yi ho kyea me ɛberɛ ne ti yɛnsa berɛ nananom adama kane no a nanka asante yɛkɔko nananom abrafoɔ di animu na ne ɛmu hunu sɛ wɔn ho ayɛ tuntum na enwura ne ade bobɔ wɔn ho ne kyerɛ sɛ nibra ba ɛko ahodoɔ a asante yɛbɛko na nananom abrafoɔ ɛde asa ne emu mmaa ɛde nnwomtoɔ nteamu ɛne dede yɛ aboa ma asante ma di nkonim ɛnɛ yɛtumi de yɛn nsa si yɛn bo ka sɛ okum apem a apem bɛba nananom adama asa no din ɛne adaban sabra no asa ne yɛde di apɔ bia maburu KNUST that way meeting yet so. But the say your me penny form am kwan say yembedi o manim na de wo bia e betimi ayama ekuo yakọ animu bia akọ oda me bru me ba ye no ade am de to makoma so ne say se be yesu aka say esu ama mere esu ampanin nsem bia ade ne yema na te akọ ne senti oda ma e be peja ama mere ne amane na yesu ane na akọsoro ye didi mu na bro nya boso me ye de to wo say ene e be ye bibi na man say na de hu say da bi ama mere na ye no ye pepepe ye ba school ye te committee nipa bedu committee ni na kabo mu si adwimpi edi ka ko mu ohene ba peta hene ye ko ye wuraje ye kumu o se meba dodo na ne sa no nso minimo bi a se de so se de brama ma ni amane da na koma so ye na pa wi afia be deal sawansa me fra no no mo ato no mo ko beji makumu no no so mama ni amane ye kon so de so ye de bo mo bia be ye ampampampa ye ko hu ye wura sebe nyani amon se ye koduru ye wura ni mu no na broni nsasra na kura bi nkura ye ne yakofa pentu na yakofa pentu de mienu pentu nsia madam beburu ye ko ye wura ji ye komu ne yetna ho be do mbre miensa ene ye kasa ye futu sem ye se ye kache yi na o kache ye se na ye be ko ne akoya ho bo ade won kran se na ke so ko US so se mekọ na wo twemi no pepe sada me chia be bo mu chidom ene si ye wura tie dom ene be bo ye chidom ye wura das ye buru das ye pra ye wura ni bo akura ada me buru se na wa ba ha wo mfom kwan kura mpani se oboni ani de kwan so da wuru me buru abe wo we be to bia ye mpoyem so wa fom kwan na wa be tu ha tete se mpani nsem atoma nkoma sem wo be hwe bi oda ma wonu mu nsi ontwen wo pe ape na de so che nkuri ebe de di nananom oboni ani de kwan so ma no wasi da se mpanyimfo a mo ahyia mu ha ewu se ye nyina no ye hunu
titiriwfo a saa bere wɔn wɔyɛ nkyɛn ase no mu nti ɛna mmere ne nti no yɛ mmerɛ yɛ ho nsan ɛmubɔ edin bebree na yɛda mo ase sɛ yɛto yɛn nsa frɛ mo na mode wɔseɛ ayɛ wɔyɔ na maba school pɔn mu ha sei no mu yɛka Ghana amammerɛ nyinaa ɛne Kwame Nkrumah suapɔn mu ha yɛnko a yɛne school a yɛdin anaasɛ yɛ moto yɛ moto no wɔse nyansapɔ yɛsane ne deɛ ɔbadwemma nti yɛnko a wowura school mu ha wobɛhu sɛ yɛdeɛ no ne yɛtwi ɛkyerɛ sɛ kyerɛ sɛ yɛdi mu yɛsɔmbɔ ɛwɔ nneɛma nyinaa mu schoolfoɔ nso a maba St. Louisfoɔ afei Kumasi High ɛna yɛnea KNUST SHS foɔ wɔn nso no yɛda mo ase sɛ mo nyinaa mo aba ɛne yɛnea a yɛtwa ahyia ha nyinaa lecturers ɛne nipa titiriw bi a yɛato yɛn nsa afrɛ wɔn nti yɛwɔ yɛ vice dean na nka wɔ sɛ yɛ provost ɛwɔ ha nanso no wɔtu kwan kakra nti vice dean nso so na waba abɛsi na nan wɔ ha sei no na ɛna mmere ne nti deɛ na meka ne sɛ saa dwumadie yi yɛahyehyɛ sɛdeɛ yɛbɛyɛ a nnipa bebree mobɛhunu deɛ yɛyɛ wɔ ha yɛ department yɛ ase no sɛdeɛ yɛakyerɛ no yɛfrɛ no Department of Language and Communication Sciences yɛ yɛn nyinaa anim sɛ wonim kasa a wontumi ne nnipa nkasa anaasɛ wontumi ne ne nkita ho ansa na wodi dwo woyɛ politician ne o deɛ woyɛ biara no ɛwɔ sɛ wohunu sɛdeɛ ɛsi kasa ɛna yɛahyehyɛ nneɛma bebree dwumadie bebree ɛwɔ yɛ department ha sei no nti yɛsɛ wote esum mu na wɔmmuna yɛnhu yie koraa obi a wɔte sum mu na te sɛ abrafo yi wote sum mu na wasan aka w'anim bidie na wasan emuna ka ho nti na yɛ na yɛpɛ sɛ yɛyi saa dwumadie adi ɛda na di na yɛsere na yɛhunu sɛ dwumadie ɛsɔmbɔ HOD ɛba anaasɛ department ha ba no dani no ɔba nneɛma a yɛn no wɔ ha nyinaa no ɔno nso so ɛbɛka ama yɛate nti yɛda mu nyinaa mo ase yɛma mo nyinaa nso akɔ aba ɛba school ɛpɔn mu na menka wɔ biara ho Obejinem ama Professor Charles Ofosu Mafo, Provost, Ewo Kwame Nkrumah suapɔn ha. Reverend Professor Grace Nkansa Asante, Department of Economics, KNUST, Ono NAC Yurane, Pachefa Sebosha na bro na no December. Nana Che, Ohineba Opemsuo free Otosana, Otumfo Apajahine. Nana Apa we are say Abebio Sawansa. I will hear him mind him. I was a special guest. I am for Nana no Nimpenny for Amowaha. A church for Amowaha. A title for Ayaton Saframo, a school for. Yeah, in Crawford, Bushing for the BI, no year, Juma media for. Ladies and gentlemen, Yachamunina, Mipamacho, Provost, and Penny, Professor Ofosu Mafo, Charles, Onan and Kessa, Cassandra, Regina Ha, Nanka, Odena Nudi, Semi, and Mammo, as so, VC, Atom Safra, Nasmanica. Intina minso Regina na nemo a menemo ekase ye hwese ne beya ye akan kasa no yenim se nema bebre nko ya tete apansam nemo department we to asi omo so se ombeki kan bom te se ne aye unique nti no na asante kasa na akan kasa no afa ne ntuma pefra na ayasa akoye dada mu se ye ka akan eye kuo eye
amamai bebre ne kabo mu ma ye Akan ye wo Bono ye wo Asante ye wo Mfante Akuapem ekeka ho ene ye kabo mu a ye Akan se ye ka Akan na ye kasa na nyepe enso se Bono ni kasa metiase Akuapem ni kasa metiase eye nema kakra bi ene sisa nti se ye ka Akan na ya matwi no asa edikan enso omu nyina kasa ye nyina ye tiase enti na ye dwumadie ni ye di afa kasa ho sania HOD a owo language ha say kan kasa ehu hia enam kasa so ne timidi nkita ho bebre se kasa ni ho a e be ti se emum no enti kasa ho hia pa enti ne sa dwumadie we e ya ade bi a ehia pa a me didi sese to aso koye a e bebo ayen ama ye ma no so ehu se ne ehu hia se ye nkasa no so ye fa na ye kan ni eja isa ya fa afoforo kasa ade aye yen kasa no yen kasa no eda ye di sonko se ye ko ba bi a na sa wo kasa obitimu se weye weni weye weni weye weni eni ti se wanti mi anka wo kasa na sa wo ka obi kasa anyem bia wo ye honi ana se wo begina na bejana me ka abrofo a mi ye broni ana na mo se bitimi ka ya kasa no na a kire se wo ye weni enti broni be kasa language identifies us e ma ye hunu se weye afi so ye kasa no e ma ya amamre ne daadi amamre ne bebre wo hono mo a ye kasa ne ne danadi sania ye ma no ba ko be kasa wo se ye ne de ye logo no ye nyansapom ye sane ne badwemba enye no nko a ascan kasa wo symbols bebre a wo hu a ultimately kire wo say culture no anasa amamre ni nie bibi ti say ginyame ne de keka ho nyina na kire wo say ya amamre ni nie enti ye hwa dokronti a esese yetimi boye nkasa no ho ban tete wo no bible mu no ye hu say nipa bebre ka bo mu no mo ye mo adwen so mo be sidan na no mo botaye ne se o be sidan akoka nyankopon so sabe no mo nyina aka kasa ba ako eni ti nyankopon hu dwuma a o mutimi die wa bra no mo ye ba ako nti no e camp the Tower of Babel ena wo ka o mo nyina afra e no sesan ye kasa no eni ti emu se se ye kasa na ye nyina aka kasa ba ako a e de kroye e ba ye ntem e de kroye e ba ye ntem anyembia se wutu kwan na wokọ baabi na woni aye ontoto na hunu baabi a wo ba tutu kasa asante kasa bo se no bi de bi sa wo firi he wo kan asante se pa na wo kan krom kasa se pe na ke so wo se wo ye ne dia na kroya na beda won tem emo bi ese so ode boa bia ode boa so wo se wo ye ne huni ene na pa mo cha wo ye nuan mo anwafo brother you wo kan kasa ne se pe woni mu ba bia akora ne busuani no emo bi ese se tokrom se de akora ba kwa no de abeboa enti amamfo bebre ka se mebro eye kasa no a wo firi hokora na wo ka kasa no a no wo hu se wo ben wo do no se wo ko French man mu na se wo ka brofo a emo ese se ode boa no ya na anu omre memo mo hu se wo try se wo be ka French na emo baby a wo ko no chanye ko so gun sade wa ko wura baby a wo ko enti kasa no ma yeye kro kasa no ma yeye ba ako afen so kasa eye kwan ya ye fa so didi nkomo e de ye niema bebre se ye fa ne se obi abesra ye ye wo amaman fo bebre abesra ye ye abusua no abesra ye ye te pono ho na ye didi e bia na ye pese ye boy ye nika bibi ebi abusuan ye wo secret kwa me kan say ye wo asem bi a ye wo a ye pesa ye kan o mo ntia ase saa no ye be kan wo ye kasa mo mo share wo nyina no enam so mo ntia ye kasa ne nti no bro ne say we can share our secrets in our language enti kasa ye ndie ma bi a ehu hia e boa ye madrum ne bi a yetimi ka kokwa mu nsem afa so mi kan krata bi emre bi time na Jew for na Germany for etata wo mo Hitler time no be kan book bi fa ho abusua ba ko ono de na Jew for no ne kasa no wo ka no wo fie
enti ne nkola ne te kasa no enti bra na wo fo ba so mo be fa no akola na kɔ ne German ababusua hɔ no na ono mo na di nkita ho enti akola ne te nkomo na papa no ne yire ne busuafo no die no enti ne maame ne papa ba so mo be fa na ana odi jiw kasa e ka kire wo mo se wei na ekɔ so enti mo mienwa ne mfiri a eso na mfe na German abusua ne nti jiw ne nti no akola ne timi ye ma na busuafo dwane nti ayene na to jiw fo na bia nto wo mo eni ti kasa ma yenya security bambos room ko bi eni ti ye kasa no eni kwase ye jeje na se esesa ye ni bre na ye de ye kasa ne ye adwuma kwa bebre so ebo ayen na die na ye hunu sa wo kwa abusua mu a awofo otifie no de brofo na e kire ne baade maame no kwa bi wo kwa no nko school mpo eso no de brofo na ne mani di nkomo opese hu se wono so ye oga enti brofo no na na mo de ye bibia wo ko school abrofo bibia abrofo yesese wo yire free wo krom hina ben a wo yira wo badwam na wo yire free wo kasa yi ebeye ben na se bibi ba ne kasa munwane a betimi adwane eni ti abusuafo moma ye nimre ne yensan koye achi na wo fo se na ye tete ye mma no obi wo kra ne krom kasa no wonte na yensan koye achi ne nkyerɛkyerɛ ye ma na moma ye nimre na yen kasa no yemfa ne se eyade a eboye wo kwan bebre so eya abrofo ne ba ye ne na amasa ne mani nyina akɔfom enso so mo fefa ye nema bebre ye kasa ne de eye onyankopɔn na de adom yen moma ye nimre na yemfa ye kasa no na yemfa eni so enti ye kasa no so nti no ema yetimi fa yonkofo bebre se yoko school a fofora ye woka wo kasa no ono na wodi ka fa na damfo no wo hu se we de wo ye me hu nipa eni ti abusuafo sa program ya na dwumadie ya ye die esombo pa eni ti moma ye nimre na de ya yera no no ye kasa na ewuo no abebo kro de na kasa me ne nka ho asam kra bio because kasa no kwa yentimi nka na ebube na yensan kɔ ye achi bronisi is never too late enka achi moma yenkeka ye humum na ye nyina ye nye kro ne yensan kɔ fa de ya to atwene no na ebeboa yen ama yetimi atumpon amen. Reverend Professor Grace Edawasi Bru Jumedie no ewie yemu a ena yewono na no nti mefa kwanya yi so na ma yi dignitaries na mo ye ntamu no we de jaso na yetumi omo frɛ chichi ni bencheye ebaye no yehwɛ Mrs. Bridget Owusu amoaye oyetiye ewo AFS commercial area yewo Victoria Imajebi ena Madam Deborah Donko omo na ye pania anase pania sa KNUST bra ye sha se yesu Akan language and culture no omo ne from Ghanaian language and Akan. That is what I know for now. We have Mrs. Juliet Opon Asare and KNUST Akan lecturer. Yewo Akosia Buadiwa Senior Guidance and Counseling Office, Ashanti Regional Education Directorate. Yewo Dr. Kofi Adu Menya, Department of Language and Communication Sciences. Dr. Ebenezer Watin Prekun, Department of Language and Communication Sciences. Dr. Solis Youngson, Department of Language and Communication Sciences. Harriet Oseidanso, Department of Language and Communication Sciences. Dr. Fortune Teller, Department of Language and Communication Sciences. Ampon Bernard, Mr. Ampon Bernard, Department of Language and Communication Science. Nana Pia Kubi, Ayan Quantaja Sehene, and also our Department of Language and Communication Science. Your Mr. Michael Damwa, and also a Department of Language and Communication Sciences. Mr. J. Forson Isaac, Department of Language and Communication Sciences. Dr. Levina Nyamiye Abunya, and also a Department of Language and Communication Sciences. And to where the Medibesson has said, I'm ready to call them no. May ye dignitaries no more your mono actually. This is a young tea with you, Mr. Roger, to dumb said of the Muslim, then Chebiano, over 2D. Medase, Miniaba Nana Ejewa Kodie, Eguna Komaso.
ade emu duye pa na yemisa e ho se oman bi ti se China adentina omokoduru ba bi omo se da bi si ebekọ nimpa a wasi san ya chi ne hwe ye kasa na ye hwe ya mamre eno na betimi aboa am yetumpo the cultural revolution of China amenne wiase nyina no ye bo aman a omo ahoden e badwadie ni fidi nwuma mu a China eka ho pa yi eno nti ye besere se eni kwanse ye toto ye kasa ase edu ba bi anan mo ya se obi ba university na yese omesua kan kasa eye ne fere nanso eye na nwowo ase okosua rofu kasa anase osua adefufuru bi ne wono ane kasa de 10 to 2014 ye ba bisua Akan na ye ba ye no so yangogo ye ho ye ne wo ma Akan no de face ye wo ha Mikai pa se ye prenso department yes ye quiz political science for by hwan by ye wie ye no Akan ye ne di nkunim afenso university ni nyina bra omunya mfia duonu 50 years yes ye what do you know and also ye dey share so Mikai pa department ye no me na mpanifo yi me ma me ko gina mu di nkunim what do you know so me na me ko gina mu ma unity hall and also ye ni san di nkunim anunti enye se Akan nemo akwanya wanya wo di aba no ye bibi na manfo hu sampa Akan ye so ye wade yi e ade ehia pa yi ye wie ye no ye se ye beto aso ebi mu kura ka se na Akan de wo wie a ewo se wo kwa himfie ko bube o nam si yo yate nankopan da Roma ne ye kirekirefo wo mo afutu ene wo mu nkura nhye ye se ye bekwa akosua amra nankopan dom ene mo da Roma me lawyer ni na lawyer na me ye no ihu ni se Akan na mbeye ye na boa me yie pa yie ebi se ye dwumadi a ye die ni nyina aye kasa ene sabio nwene ho ebi se asamba obetena se na wati afa no wo hu kwan a obefa so titru bibi e friend say cross examination o tutu obi ano e wo court dem na se why Akanda na why semantics said the siki kan sembo mu why discourse analysis said the obi kan sama utimi dwene ho na unya ntiase afiri mu a wo be hu se e hu be hia sanke be ye ya bi abe ya Akan edonti mesre ya ye wo mu bi amu waba mu ye na ye ni ye epise mfaso wo so ya ye wi Akan no betuma ka se ba fefo bia ya adwuma nanso mo ane no mo ha mo ye course akese a mo bodi no be pretifie epise ho adwuma kra ni wo man mu enonti ye besre se ye mo mpa ye ma mpanimfo mo hwe eye department so na brano bia mo nya adwuma die sei na ye mra na ye ne Ghana fo nche no mo nti ase ehia se ye be so ya mamre ne ya manim ebe ye kura o ma ye nwene ho ebise ne ukota malo ba bia be ko bia kan kasa ne ka se China etimi sisa ne kasa ne o matimi agina ya ebi mpo o man ye ha kese ne kasa se agitum se ye de Akan ebe ye kasa ebetimi aboa amoman no kura no yetimi ayeden adiye enunti mesre se amaye tutu ye kasa nase wo hwe akanfo ya mamre ne amane a eyopuo na ye de enwene ye enunti yeti ai o mo ba ya na ebisa bon se o sano na o pachew o de nse etu nse yam ebi a won ti ase o de sre nananom kwan ansa no abedwom efiti ase nyina no eyopuo ene de nwene ya mamre batenne no ya tu ni nyina agu na ya fa broni de nti amma no ma wasi etimi ye ene ntete bank ebetimi asua ansa ne ya nyampanini no ne nyina afiri ho nti ene obi anya akwanya yo pre ene oye na nsa ya nche ya sembisi ye emse mo amo ha mote ho asa o mampani ko ba bi na ne asrafo no bi
ɛfrɛ wɔ hene bi sɛ ɔnsɔre na ɔmɛkyia sɛ mohwɛ ya ɛm sɛ ɛbɛyɛ asɛm kɛseɛ wɔ Ghana a obi ɛka ho asɛm deɛ ntia ɛfiri sɛ obi anim sɛ ɛba ɔman bi mu a nananom ɛne ɔman n'akoma ɔmo na ɔkura ɔman ne tumi ɛno nti ɛnwanwa sɛ biribi saa yɛ dɛn ɛkɔɔ so nanso obi yɛ professor anaasɛ sɛ obi yɛ sɔfo pɔmpo na sɛ ɔmampani ka sɛ ɔnsɔre mɛkyia no a menyi ne sa nkɛ bɛyɛ asɛm kɛseɛ bɛrɛ nam kwan a yɛafa so ayɛ yɛ amammerɛ a yɛwɔ yɛde buo kwan so ɛde tumi ahyɛ nananom nsa nti no yɛhu ne sɛ ɛyɛ adeɛ ɛntwa yi nanso kabimam ka bi aban no tumi ne nyinaa nso akɔdi aban hɔ enti sɛ yɛbɔ dwa nso na ɔmampani ba hɔ deɛ a yɛmmerɛ mu no ɔna yɛ nipa kɛseɛ ɔman no mu nyinaa a wɔsɛ obi ayɛ dɛn ɛsɔre akyia ɛno kyerɛ wo sɛ biribi ankɔ so yie a wɔsɛ nyinaa yɛ dɛn yɛdwene ho ebi sɛ yɛ amammerɛ mu no yɛagye atom sɛ ahemfo ɛne wɔn mu atumi nyinaa kura wɔn deɛ a ɛyɛ dɛn na kwasi buroni deɛ baayɛ yɛsɛ yɛde ama obi fufu ɛno nti ɔmampani nim sɛ mmerɛ mu no ɔno na ɛyɛ kɛse paa enti ɔsɛ ɔsɔre bɛkyia ɛno nso sɛ yɛsɛ yɛtia yɛ amammerɛ ɛno kyerɛ wo sɛ yɛpɛ sɛ yɛtu mpɔm paa deɛ a yɛnkɔ yɛakyi ne yɛhwɛ kwan pa a yɛbɛtumi afa so na yɛanwene yɛn mpuntu a yɛpɛ ɛde afa yɛn amammerɛ kwan so yɛde sɛ no ɛna ɛbɛtumi ama ɔman na yɛyi Nyankopɔn nhyira yɛn nyinaa da foforɔ nso yɛbɛba ne mu abɛdi nkasa si da mo ase
na mefa akwanya yi so adamiru asante hinase sabia ku sabia braw sabusua edeme baaya waje mi tumu na meso minim dia me wo mentimi mfamwa enchirima na yehunu enipa yeye feso meda me maame santen ma so ase na mada school point panifu amabeto omo ha ne eye me de pa se menim nyina so mabehia mesra mu se mu ye bibia fa amamre ne amane ho eye kasa dia mamo remfimi na afeso lawyer so lawyer wa bamani age papa age papa na mefa akwanya yi so adamiru asante hinase sabia ku sabia braw sabusua edeme baaya waje mi tumu na meso minim dia me wo mentimi mfamwa enchirima na yehunu enipa yeye feso meda me maame santen ma so ase na mada school point panifu amabeto omo ha ne eye me de pa se menim nyina so mabehia mesra mu se mu ye bibia fa amamre ne amane ho eye kasa dia mamo remfimi na afeso lawyer so lawyer wa bamani age papa na yewia mepe kwan bi na yahia ne adi ya na emi ya pi se meba metukwa kakra meba ye a mebeye mahensam adwuma me ko school bia meduni atro speak english agu wo na emom yesa wo twi master wo school saade we atem didie kese pa e pasa abo se nkola na wo school no ase twi master no kwa no yemu no mia madie nyina o kasa wo kase ye kasa no ayade ampa kasa no ayare ache na so ye makwan ma no nsada medie mekokodene ama yan yaka kasa no agina ho eno na minim eno na ma me yesa wansan otumedi Henry kura Henry no emfata me ko me ba wiase me mu Chinese ni bi efen Henry da me manim no ene sa wansan na eden esse me media no da bia me kam si wiase tete kura ne ade nchini to nipa nipa na de value to nchini so ma nchini timi to nipa ti wiase de owo bia wo na wo so ye den upeja no me ba ye on go de wo no me de masku ni bia so mfa hu no no de kwanam kejeti e beka so wo bottom because on want me add value nya den ento so na me de kopa kura to me ho a e beka say e go say me na o sa me ma me de no me ma no epeja na afel so enkola mo ha say mon shade bi nso muko ba bi na mo kasa mamma mo mfere se mo katwi sabi metra America brofo me fanya hwe o se me wo bi na wo hia wo na wo ka me kasa wo yes because me ba me hu broni bia wo ha e wo se mbeka brofo kire mo me die ne me die kasa minim ana meka enya kasa masua mekosua obi ade a menya ema ne nyeye idi akonwa nche ba bia mekobia nkola ne mpanifo nyina anime se me mama ne ne mama mre no ehu ehia me moma ya mamre ene ya mane no ehia yen oman ne mra ene oman ne ye mama ehia yen tambia ye kasa no pe metese oba bi ka say nyankopon kra no wonte kasa bia apart from akan kasa eni ni ya adwene pepepepe eti ne efe ya kanfo eni e ba wiase kane
Zero. Yaba. Yani ayibefo by. Zero. Yani nkrafo by. Zero. Mosi fo by. Zero. Yani ebepie kuro yi mu. Zero. Na akanfo no na dɔɔso paa. Zero. Eti aka kasa no. Kasa bia wo kuro mu bia aka kasa wo. Zero. Yankwa ye kasa na won ye. Zero. Ya kasa ne ye ka enya se eda ho flat. Kasa ne ye kasa emu eduro. Zero. Ya kasa abrepo a. Abrepo ye baabi a konfono chika se mum ye nchechire bra no ye mo no po. Zero. To abrepo. Abrepo ti ase. Mansia ye baabi a oman ni nyina ba edan. Behia. Zero. Ya dan di cham so a na se dan cham no na oso. Ya kasa ne ye nka no kwa. Zero. Kasa no won ye etimu pa mu hwe mu dishan broni nim say ye kasa ne kasa ba wiase kasa ne kane. English kasa kura broni kasa no yen ye kasa no faaye na odi wurawura ne die mu enne ne die no abeye yi. Zero. The whole world Nigeria ni ka English no ti ayen fa nye ni din. Liberia ni ka English no ti ayen fa nye ni din. Zero. Ba wo ba ye Ghana wo ka blofu na wuti a ye di behuru. Zero. Adentina because ye wo kasa na broni abefa. Enu nti na wo ka na wuti a na Ghana ni bia na eno nwanwa. Mama ma wo mfato hu bebre. Mo school pa mu e se wo dictionary wo school ase. Wo de word bit cell CELL. Wo ya the transcription all ni wa na e hye ho. Filter. Wo ya transcription all ni wa na e hye ho. Yeah, the sensors. But focus on bebre wo ya the transcription abed the prayer no mo de hye ho. Yeah. Me buza wo say broni say obi to na ade mana your friend customer. Customer me buza say ni twi so beka ne sen a on say ye hu no ye twi so ye beka ne say oye me koso tomani eno ana broni an ne customer me koso toma eno ana customer ba won sem sha ho me koso tomani aya kasa kuro na on say me be ma won fatu hu bia ba kasa bi ti say wa santi kasa me kasa wa why wafa ade mienu na wo ka boma me ye ne baako zira no wa me be ma won fato wo se oba we ma wa no na se wo no oba no wo mienu aka bom eye baako oba we wa ware na se wo ne ba ma bi aka bom eye baako no kre awa etu na se wa ka ade mienu aya na baako mafia kasa bi ti say ya kasa no met ma fa kasa no ma ko mienu a kire won ne ya ewo mu ya kasa no e won ne ye mo me ya ni nkon kasa bi ti say ba help on say be fa ne tra say ba ya nananom say ya kasa ba bibia ebe bua ama wako wanim bia no eye ba me ma won fato oba wa wo na firi wo yam aba oba abere wa anyo na be ho ono ante wo se waye me ba ukọ afuom na wo twa board na pa obi am na boa wa wo se me wo ru abọ me ba na se help me boa je me de mo kwa mo Bible yi mu a mo Bible na ka o se emfitiasia no nyame bo beema no o se beema me bo wo seto boafo ama obo oba no to wa pe wo se to the din wo se me fra no ba oyo boafo on se ya kasa ne ya se kasa no sa mane me ba kro bi fra me nana na eba no beema bia no a wo ye nana ya oba ne de to no so beema mfra beema nana aka se mu fra beema nana broni ba no abese ye bibia ama mema da ne ma je no fra ye yusu nana de ma beema no beema bia no de nana mu ko mu twi Bible mu mu ko twi Bible mu a wosifa anidie ye den wosifa anidie bi yemfa de anidie se bi de waja no na so mpe no di waja ne won ani wosi di waja ene won na Kristo ni tufa chem wosi di waja ene won na ani waja ya odi ayin o papa
Wona ya odi ai. O maame. O maame o beka ne say. Me nana. Na. O nana. Nana. Be ma nya nana. Ti me ba o mfra me nana ye ma hene. Me ye hemman hene apawosi akwan. Me ane na ade ma me. Apapio san one sign. And obi we dey manu sisi. Obi tu obo santini di cross. Nana santini. Hey, that be that. Otumfo santini. Otumfo no. Emu otu. Kasa otumfo no. Emu otu. Eti yanye nananom. Ukọ menhia santini ma bia wodi akonwa bia fe no nana. Mema ni nyina no eye otumfo. Apia. Achi ya na nwoma bi sisa. Me ya nana. Memfra me nana mesrawo. Me ya nana. Memfra me nana. Fra me sawansan. Apia. Mom yenhye ya nwoma bi nso. Oba ye twi kasa ni mu a. Ya kasa no. Enwoma bebre wom. Mahu se mubu ba na ma se ebe no kra basa meba omsie nana no makuku da mo ba mesra mo kasa bone mamu nka biem enti na me yire ka se e de wo se de ya kasa no yare ya nya nana no akukuru dam o ka dam a edam bi aseye why yes nana no mu a omukukuru edom meba me de dom ne ba ha eti nana no ye kukuru edom nana no kukuru tom yes kukuru tom na sempenfo bia ba kuku damfo wa ha no wrong kukuru dom fo wa ha metie yi obi beba wo so obehwe wanyino kura wote ase na se kukuru edom ti sa nwoma we enu nyinara mum ye hye no nso ye se kasa no ye makasa ne yare ye kasa no woni ye bibia beka biara no awo se entiase eye adwuma woka awo se bibia den efiri mu ba so woka na bibia efiri mu ba na enye de nananom kan ye no zem ya mamu nyina ma tiase se ye nananom de no mo ye illiterates obi agazo tetefo bajimi me tete de so ma nko school tete de omuni mo hwe wona nana ya ka cha so wa nko school woni mo hwe no watima ya calendar and the calendar no say every 42 days bia ye ewude every 42 days bia ye akwasite no every 42 days bia ye fofie no empa ho da bida empa ho da bida broni no so oni bibia no was 25th December Christmas it be Friday it be Saturday it be Wednesday on Wednesday man time una na die mum na wo fi say enye no kwaso una na owonim dia papa enyo ma una na no munim no me ka me kire wa ade ebesa no kra e wo say ye ma enkwala na eba no wo mo genyoma bi no wo mo genyoma bi tum me dia mesre sabi obi tibika say me yakwawuni me yamfantini me yasanti hana afem no wo me ya achibuni na de me magana obi ati ase say yeni kwawuni wo Ghana ha yeni achibuni wo Ghana ha yeni asantini wo Ghana ha yenyina ye akanfo na mo fi kwawuma mu ayi amanyosam ana abetete yentem yenyina ye ade ba ampa amanyosam na abetete yentem ampa etu fi kwawo na bankwa wuni bi udibi yantu kwadwo etukwadwo ufri fantima mu no yeni abankwa o yedi abankwa yenyina ye ade ba ko mum ye hye no nso okore ni enkam mum ampa ni emfa wodo ampa enya nwoma ampa eja ye kasa no dasibu kasa na bam ye duru akire dasibu so ya me ni anko ye kasa ho a ye bebre okore kasa wa Ghana nyina metuma manfatu hu bebre akan kasa wo mu okore oba asante memo no hene ba ni ya tonyom yes waya yeni muko yeni mudani o nana ima hino mebwa mafia yena me yekon waya no asia chese nko nkra kaza mankrafo se chale waya yenko una nanu so waya no so chese mum yenko ni eni mudwane ni nyina ya akankasa na ya wia mepe kwan bi na ya hia ne adu ya na emi ya pi se
me ba me tukwa kakra me ba ye me ba ye ma hensam adwuma me ko school bia me duni atro speak English agu wo na mom yesa wo twi master wo school saa de we atem didie kese pa Pasa abo se nkwala no school no ase twi master no kwa no yemu no mia ma de nyina o kasa wo kase ye kasa no ayade ampa kasa no ayare ache na so ye makwan ma no nsa da me de me kokodene ama yan yaka kasa no agina ho enu na minim enu na ma me yes awansan otu me din Henry kura Henry no emfata me ko me ba wiase me hu Chinese ni bi efe Henry da me manim no ene sa awansan na eden esse me dia no da bia me kam si wiase tete kura ne ade nchini to nipa nipa na de value to nchini so ma nchini timi to nipa ti wiase de owo bia wo na wo so ye den upeja no me ba ye on go de wono me de masku ni bia so mfa hu no no de kwanam kejeti e beka so wa bottom because on what me add value nya den ento so na me de copper kra to me ho a e beka say e go say me na o sa me ma me dia no me ma no epeja na afel so enkola mo ha say mon sha de bi so muko ba bi na mo kasa mamma mo mfere se mo katwi sabi metra America brofo me fanya hwe o se me wo bi na wo hia wo na zo ka me kasa wo yes because me ba me hu broni bia wo ha e wo se mbeka brofo kire mo me die ne me die kasa minim ana meka enya kasa masua me kosua obi ade a menya ema ne nyeye idi akonwa nche ba bia mekobia nkola ne mpanifo nyina anime se me mama ne ne mama mre no ehu ehia me mama ya mamre ene ya mane no ehia yen oman ne mra ene oman ne ye mama ehia yen tambia ye kasa no pe metese oba bi ka se nyankopon kra no wonte kasa bia apart from Akan kasa ene ne ya adwene pepepepe eti ne efe ya kanfo ene e ba wiase kane ya ba ya ni ayubefuo bai ya ni nkrafo bai mo osifo bai ya ni ebepie kuro wi mu na akanfo no ne dɔɔso pa eti Akan kasa no kasa bia wo kuro mu bia Akan kasa wo yankwaye kasa na wone ye ya kasa ne ye ka enya se edaho flat kasa ne ye kasa emu eduro ya kasa abrepo ye baabi a konfono chika se mum ye nchechire bra no mo no po to abrepo kiase ya mensia ye baabi a oman ni nyina ba eden besia ya ka den di chamso a na se den cham no na oso ya kasa ne yan kanokwa kasa no won ye etimu pa mu hwe mu dishan broni nim say ya kasa ne kasa ba wiase kasa ne kane English kasa kura broni kasa no yan ya kasa no faaye na no di wurawura ne die mu enne ne die no abaya yi the whole world Nigeria ni ka English no ti ayen fa nye ne din Liberia ni ka English no ti ayen fa nye ne din ba wo ba ye Ghana wo ka blofu na wuti a ye di behuru adentira because ye wo kasa na broni abefa enu nti na wo ka na wuti a na Ghana ni bia na eno nwanwa mama ma wo mfatu hu bebre mo school pa mu e se wo dictionary wo school ase wo de word bit cell CELL wo ya the transcription all ni wa na e hye ho filter wo ya transcription all ni wa na e hye ho yeah the census but focus on bebre wo ya the transcription abed the prayer no mo de hye ho me buza wo say broni say obi to na ade mana ye friend customer me buza say ni twi so be ka ne sen a I say ye hu no
Ye choose you beka ne say oye me koso tomani. And one of brony and customer. Me koso toma. And one customer. I was sem shaho. Me koso tomani. Me koso tomani. Aya kasa krona. Oh say me be ma wo fatu hu bia ba. Kasa bi ti say wa. Sante kasa me kasa wa. Wa ye. Wafa adie mienu na wo ka bo ma me ye ne baako. Zia. No wa. Me be ma wo fatu. Wo say oba we ma wa no. Na say wo no oba no. Omo mienu aka bom eye baako. Oba we wa ware na say wo ne ba ma bi aka bom eye baako. No kwe. Awa. Etu. Na say wa ka adie mienu. Abom aye ne baako. Mafia. Kasa bi ti say ya kasa no met ma fa kasa no ma ko mienu a kire wo ne ne ya ewo mu ya kasa no e wo ne ye je mo me ya ni nkon kasa bi ti say ba Help. on say be fa ne tra say ba ya nananom say ya kasa ba bibia e be bua ama wakọ wanim bia no e ye ba je ma wo mfato Oba wa wu na firi wo yam aba. Oba abere wa anyo na be ho. Ono Nti wo se wa yam me ba. Ukọ afuom na wo da utwa board na apo bia me na aboa wa. Wo se me wo ra bọ me ba. Bọ me. Na se help me. Me boa. Je. Me de mo kwa mo Bible yi mu a. Mo Bible na ka. O se emfitiasia no nya me bọ be ma. Na o se be ma me bọ wo se so boafo ama. Oba no to wa pe was to the ding was my friend of ba. Oya oboafo. On say ya kasa ne ya se kasa no sa mane me ba kro bi fra me. Nana na eba no. Nana na eba no. Be ma bia nu a wo ye nana ya oba ne de to no so. Be ma mfra be ma nana. Aka kasa mu fra be ma nana. Broni ba no be se ye bibia. Ama mema da ne ma je no fra ye yusu nana de ma be ma no. Be ma bia no de nana. Mu ko mu twi Bible mu. Mu ko twi Bible mu a wosifa anidie ye den wosifa anidie bi yamfa the anidie se bi de waja no na some pay no di waja ne won ani wosi di waja ene won na Kristo ni tufa chem wosi di waja ene won na ani waja ya odi ayin o papa wona ya odi ayin o maame o beka ne say me nana o nana be ma nya nana Timeme ba umfra me nana hema hene me ye hema hene apawosi akwan me mra ne na ade ma me apapio san one sign and obi we dey manu sisi obi tu obo santini di bros nana santini da bi da otumfo santini otumfo no emu otu kasa otumfo no emu otu eti yen nana no ukomenhia santini ma bia wodi akonwa bia fe nana mema ni nyina no eye otumfo apia achi ya na nwoma bi sisa me ya nana memfra me nana mesrawo me ya nana memfra me nana fra me sawansan apia mum yenhye ya nwoma bi sonso oba ye twi kasa ni mu a ya kasa no enwoma bebre wom mahu se mubu ba na ma se ebe no kra basa meba omsie nana no makuku da mo ba mesra mo e kasa boni mamu nka biem enti na me yire ka se e de wo se de ya kasa no yare ya nya nana no akukuru dam o ka dam a edam bi aseye why yes nana no mu a omukukuru edom meba me de dom ne ba ha eti nana no ye kukuru edom nana no kukuru dom yes kukuru dom na sempenfo bia ba kuku damfo wa ha no wrong kukuru dom fo wa ha metie yi obi beba wo so obehwe wanyine kura wote ase na se kukuru edom ti sa nwoma we enu nyinara mum ye hye no nso ye se kasa no ye makasa ne yare
Ye kasa no won ye bibi abeka biara no awo se entiase eye adwuma woka awo se bibi ye den efiri mu ba se woka na bibi amfiri mu ba na enye de nananom kan ye no zem ya mamu nyina ma tiase se ye nananom de no mo ye illiterates obi agazo tetefo bajimi mre tete de so ma nko school tete de omuni mo hwe wona nana ya ka cho se wa nko school woni mo hwe no watima ya calendar and the calendar no say every 42 days bia ya ewude every 42 days bia ya akwasite no every 42 days bia ya fofie no empa ho da bida empa ho da bida broni no so oni bibia no was 25th December Christmas it be Friday it be Saturday it be Wednesday on Wednesday man time una na die mum na wo fi say enye no kwaso una na owonim dia papa enyo ma una na no munim no me ka me kire wa ade ebesa no kra e wo say ye ma enkwala na eba no wo mo genyoma bi no wo mo genyoma bi tum me dia mesre sabi obi tirika say me yakwawuni me yamfantini me yasanti na asem no wo me ya achimuni na de me magana obi ati ase say yeni kwawuni wo Ghana ha yeni achimuni wo Ghana ha yeni asantini wo Ghana ye nyina ye akanfo na mo fi kwawuma mu ayi amanyosam ana abetete yentam ye nyina ye ade ba ampa amanyosam na abetete yentam ampa etu fi kwawo na bankwa wuni bi udibi yantu kwadwo etukwadwo fi fantima mu no yeni abankwa o yedi abankwa ye nyina ye ade ba ko mum ye hye no nso okore ni enkam mum ampa ni emfa wodo ampa enya nwoma ampa eja ye kasa no dasibu kasa na ba mi aduru akire dasibu so ya me ni ankoye kasa ho a ye bebre okore kasa wa Ghana nyina metuma manfatu hu bebre akan kasa wo mu okore oba asante memo no hene ba ni atonyom yes waya yeni muko yeni mutani o nana ima mebwa mafia yena me yekun waya no asia cheze nkonkra kaza mankrafo se chale waya yenko una nanu so waya no so cheze mum yenko ni enim dwane ni nyina ya akan kasa